Yo, mema akwaba e de abatu na TV so ene den nyina ya na ye ka se bibi ewo wiase. Bibi ewo wiase na menim se mo a mo hwe atuna TV no da bia aya da mo hwe stories ya ye mamu ehwe sini emamani je but enei ye mamahu se enipa mo ye cha na esu nyina no mo behia emwa na emwa mo behia no so mo nya ne baabia se angel di asoye na ye ka angel lady one hwan e de na wo ye angel lady e wo Kumase na dwumadi a wodi ene se wo boa mene wo enei ade ye yare oha okoda na amane bia e da so no eno nti e na ene yaba angel ho a ye ne ebedi nkomo na ne nyina mu no eye minomienu enti e na ye bedi nkoba efi na ekoyi atuna TV so nyina e ba be spiritual enema ahinta de yente da de emfa ani huye ena ene efi na ko yebe yiri nyina e de akyerew na mema mekasa anye tenten no mene angel lady ya ene Kumase Ghana ha de menum se brochi for so mo hwe Ghana ha e ba se yenhwehwem na yempe obi a honhom fam odi hima pa de a na angel lady ene yaba na so yen kasa nche ono a yese ka kum yaje ne kwakonum ono a ebe beto nanum na afi de wo no waka e de akyere yen menum se enei wo hwe ade we no unwie no na wahu se yes se oda epono otum kra no aya na hu hia epono opa bietuo because hom no oba wo nkyanya enye dan enye mpoma enye epono na emum no obaba oso ebra wani ena angel akwaba na boko de yes say the whole Ghana eba se yenhwe honhom fam paade a yes wo na wo ye hema eye nananom anase yakopɔ adawroma we de nyana nanom enya nanom yo ya na nkofo pi ka se obi enim fam na onim honhom sema ya na ye nananom bi abosom sem but o de awurade adom nyame na de haban na chew na me ye ho adwuma wani angel lady yo ba ohwe me ya o na onyankopɔn de adom akyɛde eye ahabamanti meka se angel lady me ye dunsini o ye dunsini ya kane no ye ka se obi ye dunsini a obi otete ahabamba ento wo so tete ahabamba okɔ nwuram ana okala ye fesa no ya se bo ba na ma sha volunteer boot pa on say na no ye ni ate ye kwa na age ye long sleeves na ya age tra na ya hye ye volunteer boot na ye wa yi bi wo ho a o ma ye jacket bi aba kata okom nti ama ne ma heda entwitwa wo saa aha enya saa nkutwa he o no efuo mu nko anu no bra nti we de ne de ma na ada anti angel yanka ade kakra bi ne mra de pese na wo ye ade ma ya hwefo hwe ade ye ka se sunsum masem enei yenim se ade a ahinta ena de emfa ye ni hu ena fe sunsum masem yare etwere kyese yare bia enti de na yare fa so ba sunsum mu ye ka se ye bi ato yare ama obi a kwan be na ye no e fa so ba se ye ka se ato yare ama obi a na enipa ne ya hwe enso ma eda ne so ehunu se ye gya nipa we ma ne tena abusua ni ma obe ha yen ye gya nipa na ma ne tena abusua ni ma obe gya abusua ni monyam ebia na se abusua no so omo mpa awale wo mo mpesika akwantuo num abrabo papa nim enti si ye begya wa ma wafa sa abrabo no tene de adenti na ye mmere wase nti ni obi wo sika pa obi hwe ye ne e bia no wo sika but ada wo benya sika bia na ne yale ba nti yale ne ba na odi sika na kotu yaka na sika na fi na say sunsumu yare anya yare anya media anya yale anya media okay enipa bia yale but ye wo yale a sunsum na de ma na esa sa yale ni be hye wunsam sika yale a wunya sika a e manya ya enye sunsum wunya sika na aba hunu se yobi na ata ma ye nto yale ebi obi hwe ya brochiri ene onya sika na aban asem ebi obi na bibi abeto no sika na bi ni fie ho abusua ne mpe wo mogina ye ne kire se sika mmafie ha ana wo so wo so ho se sika beba ana make say wunansi hwe so bibi an ni wachi wuni chitaafo ho enti asasa ye twe wo sa basan na woni ye be ye pe ABC ntuma no be fira bie mi fira ABC di wo so se me ko fira garment enye yi efi ha so ye fira garment enti enye yi nti baabi a wo kɔ na ye hwe ye kwan ye pa na wo kɔ no ye hwe wa na nka wo kɔ pem ne yasen atwetwe wa na ye de wa besi ginken enti wo fra na wasane nti wonim sa me ye adwuma pesika pa adwuma me ye die ka me ye 24 hours me kɔ ha bo so no be so abekɔ no wo amfa ampem a wo amfa anyenam wo amfa anya basa wo betena se asese sa wo de odi sika ne ye obi age ne wo fie sunsum masem yaje
etianje eba saa na so obi wo saa koda na ne bia eden na saa nipa no utimi yema no me angel lady de me je habamane no bi na di me ni madum Nyankopon de ya che me nti da bia me se me nya adwuma kwa before me mehwe wo no wo wa akwantu am kura me gi wudin na me makọwochi mitimu sa ofri kuro be so no abokuro din ye fra wo san wo se fra makosi asemesi me se twan nyame ya adom akina no pa me ma mu aye me kwa akwhwe wachi ebia na me nko no eye wo na wo maame bi na aye saa de ne de ato hɔ ama ho ye kosere etu obu wo se nyame nko a mabɔpa me ya so me mu nti utu yaka ba de ɔha adwene no sunsum wo kɔ no wo achi wade enti unim hyew ade a nipa nhyɛ ne nso ne se wiase a wote no paade abayifo ampeka onipadua nti no obo ha wotimi ka se meme na yenwe abayifo woni ma bebru ompe honhom bia wo na chiwade nti wiase se wonipadua nti wo de o hwe me no enkope bansere nto wasene enkope chenfa nto kom eye useless de na wo se eye paade ne se wonipadua digu mu fa gu onipadua ho se no no a wonam no yemfa ko se jem te se ne no obanua de am ya hwe ya na se wa no en nipadua no ye wonura abayifo mpe ye wonu ahohombo ne mpe di na fa bini wo nipadua no enti wo kɔ no wonim se adwoa mansa me kɔ akɔyi ni tire firi ade ya se yi me kɔ a ebetimi abese nipa ne bɛyɛ ne bɔkɔ ebetimi abese nipa ne bɛha me nti se wo bɛyɛ ne bɔkɔ de ya sika ne atua ma honhomu na magye nipa na bra bɔ ne de aba eti nipa na atimi kire se aduro kire wo bia wotimi ka kire nipa monkwate ya haba we sei emposo ebia monfa nsra no monfa nyare no monfa nso nipa no ne ho beto no se bayifo opani pa ekunu a hyew wo wa haba ya wotimi te haba ne kuta sei na waposa sunsum ne de abeso nipa no so 40 years ne nipa na wu se nipa no hu no a wonyini from ai nipa wodi wonyini dodo wo bo se nipa no nyini ene ne kase ya yidi 40 years pa no wawu. Hey, it is a ebia wo 10 years crowd be so. 10 years wo be pusa na anaju da suo ma wada wo de be so wo tete wa mo benyini enti wonyine ya ntantam. Hey. Bibi we wi ase. Ke ya dan ke ya ntupun. Wo de ase wusura ayi saman. Saman de so onya hwe. Saman wo henefa. Anaju don ku du mienu no mienu kura kwa asiye. Wo kwa ya de ho de abo nipa. Enti enipa no ebia so 5 years kra na bayifo 5 years bayifo beti ahaban aposa de aso no so me nka na ada o minim de meka na nipa no nyini ntantam nti onyini from se no ho ayefo na ne ho wo bo se boy pa na ye kama sei brains wonyini ntantam o bla ne time na ye de ama no empa ho seconds wo se yes wonyale team no ya kuna wie dada na ne ye twen se ne nam banyini ne yawe enti enje sa eba sa na ne nipa na ya ni hu obehu me hu enti obetima a reverse one touch me call camp ho akwafa waba because ya mantam wo ho aye tetewo nti me call ne akodi exchange ne yafa ye de waba enti a wo se nipa bia ona ma so hwe o hyebirem enti nipa de ehia se wo hwe o hyebirem de di wachi de atwamu de ye beba uhunu ye nante kwa enti obi wo abrochiri na ohwe osisiye ya na amanie oha ne ateti ya wo kan okomu bia ede na botima ya mba nipa no de ye bo nipa bebere sami ka se ya wo fam a wo koi sabi mpredua sami megine meniamadi eti no ansa ya post wo bie anade na ne ya bre no me wo bi wa ha o me wo bi wa ha me ne wo kasai wona ne ba wo chatekiti wona ne ba de na ba cause abrantie fefefe ya sono wo nia ni kura na hu na sampa we die da ko akura we die de na ekwa no nti bras wo nia bre na pa bibia ho bayfo anfa wo se wotu kwa wo kra no bayfo anfa wo se wotu kwa wan kra no bra baibu nsam wano waso wa beba wo ba wo din sesi e bra wo bia fa bele we keke sei men kan so ibi wate di atofom wagina so na juda suom adwoa mansa me angel lady me se wo akontu a wakoi wo wuru ho ano da me pasa wo bre wa abrabom no wasanya ba afri ba bia wo aba besresre ya busuafo kwa abrochire bedo banche adwoa mansa no na me de ma wo ade ne so wo betimi atu we wo baifo di betu anadwo abrochire wo baba begina ho nti wo beda so ne no wo bi kro obi beda so na ne mpabo aba akopesei wo behwehwa onim sa abrochire de
wonfa ho na bra bosi yeah bro nti ahohom bone ye mfa ho ne fra say ye kra ye kwa broche ye nkra say ni na ye kan di agro Angel mepsro ade we di ade aye men kan so ye de yeden ye de ya ade yi we ye sa de say ade mepsro ba bi ye du no sa me pese me kun obi se si ye ya we metimi de kun obi seconds se si ye sa de ma ye ne ya me de be kwa musie ye meku anadwo da so mu nsole wonyale wo mpa ne so wo nsole biem on sa de mesi aye ni mabobo de kama na me de ato na ne so wo a me pe wo ne ma twere wo krada within prenson ana 14 times na me de afo ade ne ho me de ahoma tuntum kokko na me de afa ho ni matutu na ho na makanche aka me nsam aguso me wi ane magya ho aba wei wo bi abla ba asai ya chi wo bi kra sha adiem a wono ada wono hunu se me da ya me so da ya ne hu se mawu mi am yesu obi awu mi yesu me ko ye na me ko hwe adaka ne mahu se ya me ya na me san dem obi da ya wo so no wei ebetimi asaje nipa na afiri wo ma bankwam aya awurade tumi ne na hoɔden a ɔde ahye no bunum Angel me so ba bia ye du no o de bomoden a Atuna TV so na wo hwe Atuna TV ATUNA bomoden na subscribe na wo de share man krofo wo a wo hwe so se de be wo nua bi enko ha na mane mu maame ma wo sensuo sigya so e de na we etimi ye nsuo we na etimi ye we de me pacho wei aya aduro anya nsuo keke aya aduro ne gum se wo hunu se ya ehu aya aduro a ehu kama espa ya de ya de a friend protection so wo bo ho ban okay na sabi baifuo bi enku okay wo bitimi nante ya no akohye wo bi na no ho ye na hi keke abra wonya ne hwe na wo tawo wo hunu wo no wo nsuno ma na da wo so na ya ne tan wo bi nam wo nhia ba ma ye wubusa na sa okra wo ye small girl me wa so wanyi na twam wo tates a wo ko mpani mfie so enso wo hu sa wo ya akra ketewa ye dumus nsuno bra nipa sa wo te ho na wo se me mo me ho ban me protect me ho papa mpai boye beto wiase wo bo mpa ye ne pa bibi ka wo ne padua no na baifuo nya wo a onfa ho nchewo abaifuo nya o wo mo na yen ketewa o mo so ne sayade no o ma de say ne so eye ntentem sharp oni ahomoboro baye hohom ne bewura ne mu anadwo a oni ahomoboro ade achi no ho sa wo nam ho a na ne wura ho ba anadwo bre no sunsum ne nya wura na ahomoboro ne ho bi enti e wo se obia ebe bono obia protect ne ho ye mra Angel di hoy mama ye nkwe enti me pacha wei menya wo bi wo ha enka menya menua me beya wana menya wo beya ka me papa oba no wo bey enti omra enti wo de bra wei eye duro se ehu nimplawo what ehu gidigidi nimplawo ni di say awusa fo bu hwe o bibi o wiase pacha fa hawesem Esh. Kuro. Bawensem man, wo dia bawensem. Mane no so wo wensem. E pese wo nya to do wo wensem. Ti ka wonsa ne bo ho yi man na e ba. Ni kwa cho se nya hye. Mo fa ho bu wani. Ayenyu. Bibi wo wiase fa hohuru wanim eye ko mi wi akire obeka asema kire no beka asema kire no Angel lady eye nsuohie eduro na mede agum no we yetime nom e ma ne yeye protection mo abrofo mo ka abrofo bi mo se de prevention is better than cure ahoda so ne pema enti onipa ne ba unya ne krada menya wo krada na wo ba wei ye wode ye hye e wo ho okay no de wo be hye na wo di be dware ene ye wo wei so wo ho a wei ehuri wo ba no ansa bema mamo wo ba mene ne me no kwa akwo be ye mewura wo hu nyina na aka wanda we
na afa ye de hohoro ho nyina from A to Z me po achaw mane nsamra ako sambra obeka kakra hwana fa ansaka onsam kakra bi sa wo na wo ye ntia agya hey asota wo sofo ade ehuru no asota yo bibi wo wiase wei aye nsu nwunu wei aye nsu nwunu odo picture fa ansabra ate sai Ashe. Hey! Well done. Bibi wo wiase o. So yankasakwa. Yankasakwa. Me say brada ba so he. Bra me say sa video yi. Share mane nko obia ho. Share e wo tuno TV so me say share mane nko obia ho. So wo hia ho bambo. Protection ade bi ohia se obi ntibaifo bi ntimi nku se onia be koye dia ma ode bra angel lady number na yesen me number ya de batu screen so de batu number na yesen ene me number na 0244 e wo trim 56 eno na de batu screen so de eno na de to okay 32 and 45 okay 0244 56 32 45 55 okay abza for we de bomadia anye angel video nkwa na yo ni ma pi wo ho a wo ye he video e koi o de ka kire onua se omra atuna TV na omehwe nsenkyerene a ene angel lady o ye wo ha mesra so wa ma mehwe na wa ma onua o de onua bi wo Ghana ha kra na se o pese oba o kye ne kwan obaba o kumase abrepo old market wa ena wo ena nkran so wo ya na kure dia me ko ye nchenti ya na me rafi hodi no me po acho Medina asalibotwe my hot enkran ho na osan wo enti wo de we kwa de comedies efi na ko hwem niam maami e ba beye na se wo to wada enema afa wase ene ye de interview we sia minim se obesan hwe foforo na ade maami yei se wa amfa mu mfaso se wa ansa nhye video na ma onua bi so anhwe bia na se wa ye onua bia bro we nyese bia we maami ba ye din so no gu ni nsam no odi gu mo se ei wajem bra enso hia eyenwunu enso yunu eyehye eti bra na behwe ade yare bia da so koda na bia ha ne amane bia bra angel lady na omoa na minim so yare no ebetimi akọ na enema akọ nkan ede am edisi video foforo ho a ebeto so ede ama ho yeda ase